na da yi nyina ehia mu a na ye ene brida ene da esese nyina bonkuntunkuru na fe yihia mu ya ni nyina ne se eye na Essumeja hene ode ne ho ochirikusi ntrama ene Essumeja ma nyina na ye adwene se ye pese ye project a ye bedua mango ewo na Essumeja hene asase a eye adwama de obi ani me se ye kana amanse ma mu se adwama de a na ye na Essumeja hene asase enye obi a de a ono obi anso mohye ewo adwama nanam tena ase se be ye sa project ne nti ye kofa afidie a ye bulldozer aka ne friend katepra se o meye asase nso adwuma timina nanam tum se mini afidie na chi ne fa afidie ne nya adwuma ewo na Essumeja hene asase a ye adwama no so ada ye di kan ko ye no a na ye adwoada ye ko ye no a ye ho a ye adwuma no a ne hunu ni mema be nwotwe omba ya omse na Sanso hene na asoma wo mu ya no mo tena ase bi so mo kwan so a so mo kan se Sanso hene so o meka nkire ye se ba bi ye adwuma ne ye ne de ye nya adwuma ne ye tie bi sa mema ne nyina video mu nyina mo bia kan ne dibra wo ewo Asanso wo ha ewi amede samfoni ne nyina be ma mo afi emuaya nso ye de ma se na Essumeja hene na asase na Essumeja se me yeso adwuma na Sanso hene ntimi maye emra bia se ye mfra asase so enti ekoso ye adwuma no a enti mrante no abaye no efiri hokoi ye adwuma no be na otwe miensa na bibia enye de ensi nanu ya wada etwam na otwe ne enida ye ba Essumeja Traditional Council meeting ebe no mienu ene efa no a ene owura no a oka afidie no frame se na Sanso hina soma be ma bi mo de prosifo mienu aba so meche no enti yemra tie bo ewura mane wode ne ho ochirikusi ntrama mane Essumeja ma hene na o se yenko te bra e ka se ye ne domoko no na o sa frɛ se a prosifo de ne ko police station tie yemra police station ho pɛni ampa yi di akire me twetwere di kru na adonten hene na ba akɔ kan ho na ye koye te koya ye duru police station ho de wo kromu no a enye kesie mu ho kromu de no a ye koduru ho no a na pɛni ampa na owura na ne na kora no mo te kanta back te bi so mo se ede ne siye emuaya police ni no a asam no nsam kan ya ne se obema bi e frɛ no o se yaw na abasa na Sanso hene se Essumeja hene wura na sasim enu nti na ode aprosifo akɔkye wɔn na osi asase no waba Essumeja ha abeka ntam to so nti ya wura mu de a ode aprosifo be na busans a na so obi kan ntam a ya aprosifo asem se kan ntam de am je se de kan ntam no no na obi tietia so a yakɔbo na amane na afei o mentam ne ya adwuma na nya aprosifo asem se aprosifo mo betimi adi ntam asem posi na asem o kan san wototona no otona no wie no hunu se onko obi asase so a obi gya na ameye de na aba te bebo ye wura ma ne yesese ne ko ye prosifo ne ka ne wura sa asoma yese yansa anko ne ko gino na ye ma ne bill ba ne pa yesa ko ho bre ko duru ho no a ye kasa no ne hunu se ono so afre na fidi wura no mo no so free kumase aba te nyina hwe ma ye wura ne bill ne ma ne bill na asoma prosifo ne tu ma ne se me kan kire ye wura na Essumeja ma hene ne se owura obedi eno be fa afidie na frɛ no Francis to be hia Francis no adwoada obetwana no asema ebnada anopa omo ne de obe complain nyina beba na Essumeja hene na aso na asem bi obi abehwe aka enti sa na tie dia afidie no opani no sere sa na tie dia on pese basa bese bi obe kwa yi afidie no de afiro na se ya kasem no wi a o de afidie no abasa asen so abaye adwuma ena ye nyina titi mu free police station ho na bibia nsiye de titi mmeba Essumeja bebo na Essumeja hene ma ne se na asiye se a police once benada obeba ha ana o se mempeta mo pa e beba nanka menka nche no ya brand mpanifo nyina ahia na a police on ba e no ma behia afede e fira koduru fia me hwe na manya mesco me nsa me hwe na ye nana Essumeja hene ewura a me frɛ no me se ade na o se afidie no amokɔ ho ne gya da fidie tumrika ne kɔ ho na pe me nipa ne bina amokɔ ne gya da fidie no ma afidie na ehye ampani ampa e frɛ enu atewia enyina kan akoduru ampani ampa na egya da afidie no ekoto operator no a waka fidie busa no na o se ampa ebra ebe no no ofiri bekwae ebeduru ho no oduru bipo no so anu hu se wisi efiri ho wona akora ne duru ho no ana egya dam totototo asansofo no
asa akɔfa ejato afidie num de petrol kwa kogu ba bia driver ne tena num e de jatum a omo ye bi ye ntimi anum eja no na je se de be yan sa afidie ja ni ja no e man sie fi se ye ne hwie nyi na ne na akire adwene kakra ne se ebra ofi dikani ne kan no se process ne ba no ka kire process omo fa afidie ne mfiri bia ho na fa mesi kwa ho na bia ho e ho nye police ne se da bi da so abeto no nko ade de o ma ne mfa fidie ne mfront onum gya no o se gya no kura no ogina fom to dum ne fom wantimi amfro soro ho ankodum gya no na kura no so ofro soro akodum gya no police ne ba ko tuyo kutan ka jense so ofro soro ho a no so ye obebo ntuyo to no so antimi amfro na omudi police fon so de kan ne koy omudi police fon na kira no mko police station ho enti bra no musi counterback ne nyina no na esenka police fon no ma ho kwan no omudi afidie no na so ombo afidie no ho ban no ombo ba ho ban ne ba ne gyadem enti anadwo no a ye ne fidikafo no ene afidi wura no ena me ena tawie ko regional police headquarters ho akokɔ ye case eto ho owura no afidi ne ne de ne ye case ede to ho se na afidi no abre echi na kora no de ba police station omkɔ ye ne gyadem to no de onim se emema no ombechi no no a obopɛ kwan ya hye afidi ne ti ombe ya da be yi ono ne ne oka ne nyina afiri ho omo ama obi antena afidi no ho no omde gya kotum enti ya sansofo no ani asanso hene ene osaya no na abopa amomahye afidie no afei na na tewi anso twura na no asem enso onso ko hunu se ehye o video ni nyina de video nyina meso twura ma no asampa wura no ye adwuma na na asanso hene ne tu nipa mo ba ho se enye adwuma ne ye ena na asanso hene nso ana asu obi se onko kyere owura no akɔkye no ena owura ni ho no makotwa gyatum dia na kyese eye ade a munyina ka wo mu bom so mbeye na mo di se adwuma de nim se na asanso hene ene ne nkora no ana edi dwuma na ahye afidie no bene pa brede asem no eto ho no prosefo no ka so be yehwehwemu no ma frɛ no enti bra na yesa prosefo no ba ha no enam ne yesi eni ntena yantimi ne ode ne ho ama mehia ene ekoye case ade achi ye na juada na asen brada panifo no nyina so ko police commander no ho sɛ yenso ye ko na ye de yenso asem akwakoto police commander nanim yedi ka koye no na afidika fu no ene afidi wura no ene asanso hene ene ne lawyer ene ne panifo nyina edi kan ene police penny na kwa akohia ti bra na nanom so enya akwan ye ko na je se o maka de o beka bebre awie nti de kosi ya ne se sanete de a oche ose ya nse wo ye crime suspect asanso hene so o ma che no na mo twa na no asem awie na nanom ebuse mu se adan na ye ho na ya mma mu bi de kosi ya nse asan de o mo awie ne mu ye mpa dance ni a ohunu se bia ya hye afidie no senya da se didi a prosfo no yom hwemu de anso ye meye hwemu ne mo de esa eye ya na akiri adwene se owura no ana afidie no se prosper ne ka kire ne se ye mom na ye ntua afidie ne ka fisi ye ne kofa no efiri kuma se ba so meye adwuma isa afidie na hyede a onsama ye Essumeja Traditional Council na ye ntua ne ka to owura no a ye boa no na nka yakon ne ye nyina akon ne ya je afidie no na afi ya hwe de obeye adwuma afi de ono wasan ene prosper no aya adwene na ye mom no obeka kire se ontimi ne Essumeja man ntwe manso de ne ye ka kire no yenka de be kan kire no se fidie no ye beto aba no na se de ne ye ka danam ka se omnu be hia de na kire adwene se ebra yemfa asem ko court na ye ni asem na police pani ne lawyer ba ya ka kire se Essumeja man mom ne nkotua afidie no a obi ani amon ho akwhye no no yenkotua ho kana echichi ya so na ye nti sansem no ase enti ba ye nyina ne nananom ne panifo ne ode no ho be hia de be hia ne de si ye bia no beja ma na kontenhine ye soma yen si nkokuma wona beka ye si ho bi enso atoa so asema ye kan ayro pa ayro sanananuma echichire Essumeja man ya ko ekra chire se omo hwe ya chira ka ayro ene daimu Essumeja yo man ya 7 period asan yeni amanfo Essumeja ni amanfo bi say yen tu ba bia yetena enkotena ba bia ada sanso na enam Essumeja do a ya Essumeja wonti Essumeja nsa se bebrebe akodi oma bi nsamu Essumeja ni
on mine beat to say Amwafo Atra asumdwem bo aman ye ne bohye yantwe manso da fiyase asumi ahene na di asase no ma no omusa ne hweda adumasa asumi ahene ne ma no onne twe manso da nananu ya abani asumi atra ye nyina no meka jade en empo nana dwabe hina de hia odo mo beso adwampon asuma hina sase nya honko ya transumdwem na me pese meka na nasanso hene sebin pedu asan ne panisem minim se wo yekonani ye kwakira ayadan na fe de ba ya enne oni asumnya hene etohye ba bia asase ye kan ho asemi ye fe na dwama se ye kan adwama bakwasemo a kanya asase hene etohye fe se nananuma ayukufo a chekere ye man nanama yukufo a chekere ye man ye nimadwama abakwasem na same ka bani mu kura na nan fita hene asase kuro yara so adwama oni na nan sumya hene atwemanso animu haya kwa no estati 1888 kwasibro oni abreso sa wo matena dwama da ni wo munua no mpanimfo a mempese mebobodin me kana na mayukofo a sebe omede yaban otra ho cha yenti no wakwaba osa betena de wotena no afasase no ode ho asem koto in those days district commissioner Satam kwa na eboase ena na district commissioner wo ebuan fo yes mi ahine di bem wanti ase ore regional commissioner ho commission kwa me kan dan e fe no Robertson 1924 asem ni twa akura ya dwama esi adwen ene da adwama ane asase asantemanso entem no wakowie si adwene na asumi ahne de sabe odidi mo bia dibi fiasifo aya omutena hwayi onye wonto omuti ho sanso na adumasafo nso sa ti fefefe enti bibinti asansefo abatena ho a onde onfa bi nya bomu no onfa bi nya soro odidi adidi enti asumnya de hye do na asansefo ado ebra ya emere kura ni mu afide ni bia ba no o man hina ya watwam ko na oduro na pa obaye na opese le mrantie ne mabawa esoku adwuma mu oho ena afede ne nsase na opese amane kwanso ne mra kwanso obeye lease amma na de hia ye pese eye mfu enti ba bia hye da bia no ode toyi ma de opese ode ma sanso to ne adale ba bi o ye lease efa ho nyina ya asumna fom nantie sabe amanse fom nantie a o mo pese ye tosika mu ye doy o matna asase so aburu fi aduanan yanti kutame yanti jame
No we back say ebi asumya hene ye oma hene nti ana wode ne kase ye emene asanso hene da bi antisa satisa dia sekwo ambeto efi say no ni asanso hene a wa ba obeto nana asumya hene sanso hene otu no ho de so woni na asumya hene tran more than 30 years sasa sikuro ya so manso amaso sabi mpledu asan enam nanti abai ende akakabensem ene basabasanti ene se yete a mekase nananom adona ye eno ho mfaso ne ye hia yi zanana manya adona ana asumnya hiri ne sa to ba bia da bia no anya adona se odidi ma bia nia adia sami kene sa gweti dabi boniaye ani tuni ya hia yi na mpose de na medika kan no asase sabe ya twa manso a yentu asase nwane asase da ho asem da ho ye beka ama de da bia da ekoba ni se asumnam nanti asore ani asanso nanti asore ya ka santima beda oso yo tun fo brempon sakwa kantokwa ka santima beda na mpo sa so asemada na ka bo amranti ano sa obi agya pade e ti se ye ntwe jantum mi kan se ba bia mi pese mi bodina ba bia mi pese mi bodina kasemwasi o ka mojagu na mojagu ya na na sumnya hene na se asanso hene opani yenti oso wachi no a memrantie mo yedin enya dwaman honko an sebe yedidi yeyi mfa sase nto ho na mo media me famra kwanso ni amane kwanso ohun se ye fitete ya ntwe manso da nye ne ane ane sebe mpredu asanso hene akwachu manso itinanum mada roma adwama sam ne ya kan dia adwama ompani sam kise bia ba bi foforo sanya ba bi foforo na adwama sam ne ya kan dia adwama ompani sam se nana asanso hene ne mrantie ne mabawa se ne papa ya asumya hene ye o ma atwam ko ye anna omde papa etua bone kadia ne edi ni bibia ka emom ena de aban ne watimi na nananum so de amane anso ayadwuma eni fi ka de aka nyina no yetuma bai eni otumfo ayi nyina ahena se de nkoso apeso kan be dem ase de mempenifo kan ani se adwama yesumya dia the free to okra no ahie bie ni hoda akopem asaso fi yesumya hene dia midi akunya be mfie be aduana be nan ni nyina yinim se asumya hene asase no odi ama na de hie duame aye list be miensa na mu bi dia danse na na poyo ya echese asumya dia sam na asanso obi antimi anka ho ankrata ho na say see the city no we will fear be kantam sabi entam echetuo ko be kantam kura ko ni se odi timi se ko kopo se je biu ka so wo hwe de entam be yo ka so pase wo boye blesu o ba be kan entam kese enu wo ohina nimu a ye be ka ho asem kwaso akofa presifo ama ya be hunhun ayi obi a operator o ye ndwuma no ya che no o de video ko si bia se man fa ko si balance wo ya ho a meeting ya sapepe ne jadam sutuo mienu so ani ha ne o de utufo ntamba maye ebedi ho ni yedi ho ni yiguso a ye ka
ɛdeɛ ntimi no ɔsa nya yɛ ɔma apolisifoɔ ba abɛkyerɛ yɛn nti ɛyɛ medisi asansohene anim sɛ si n'anim prɛnsa sɛ wɔne ne man ɛna ahye afidie no nti sɛ obiara bɛtie bi ama yɛn a wonti asoma meka yi nipa yɛntua ne nano ntua ne to ɛsɛm ntam kɛse a wode tu yɛ ɛyɛ ade a yɛadwene ho a yɛ asoma yɛne ne bɛka ɛdeɛ fina akɔfa apolisifoɔ nti wɔn nso wodi kwan police station ne kɛsɛ wɔ defense ana ɛnyɛ nti deɛ mede tu n'anim sɛ wɔyɛ twatra sɛbsɛbɛ wɔyɛ berempɔn na ɔman hene sɛbe manta ɔnom no asumia ka ho asumia na ɛbɔ ɔtomfoɔ bi yɛkyekyere asanteman nti asumia nyɛ ɔman ketewa mampɔ wɔ nifa bonkum yɛ asumia manta ɔnom no aka bɛɛ mmienu na ɛba bɛka ho a aka abɔ ɔtomfoɔ na asanteman awɔ yɛ nti bɛtumi akyi ne pisi ɔbato yɛ koraa te sɛ adumasa ne nua no wɔbɛsrɛ ne man baabi ɔtomfoɔ ma yɛ man baabi tenaeɛ yɛne bɛkɔ a bɔhye yɛne kokofo bɔhye yɛne amoafo bɔhye yɛne obiara ni ntɔkwako na wɔ berempɔn wode yɛ na ɛbɛko a sɛde siti ase afidie no a yɛahye no nso sɛbesɛbe wokasa woka ho sika a ɛtumi kyekyere kuro wɔne amanfo abɛhyɛ no nti deɛ mede si n'anim sɛ saa afidie no a yɛahye no deɛ wɔne ne man yɛmpɛ ho bosia yɛmfa ntua ka sɛbi otumfoɔ asɛm deɛ ne sɛ tie biara ne yɛbɛkɔ ɛne ɛna sɛ yɛnkɔ ɛho amane biara sɛ yɛ biara yɛbɛyɔ nti sɛdeɛ mpanimfoɔ adi ka kyerɛkyerɛ mu no bɛka mpani nsɛm a dwama no nsu ta atena hɔ pɛyi kɔmɔwu atena hɔ pɛyi agogo atena hɔ pɛyi aduane atiri nyinaa dɔmanhene koraa atena hɔ pɛyi yɛn nyinaa firi hɔ no yɛkɔ ne nyinaa de ahɛ asumia hene nsa sɛ tumi no asase ne bɛn kwayɛ kɛse a santema kwayɛ no nti obiara ni kwa sɛ wɔtena ho bisa sumia no ne tumi tena ho nti asan so wopɛ sɛ ɔba bɛ ne adwa santema kwayɛ no ɛbɔ hyɛ anaa wɔ mmɛn ne ho korakora ɛna ɛsɛ kɔde yɛ adesua deɛ no hu sɛ deɛ wɔkɔ twatra nti mede to press yɛ nim nneɛma ɔman nyinaa wiase nyinaa nti sɛdeɛ asansoso ayɛ no wɔne yɛ ni ne yie nanso nyɛ adeɛ de bɛkyɛ no yɛnka sumia hene atoa nana yɛnka no mfeɛ ho ni saa wode wo nsa ka asumia a na kyɛ sɛ wode aka santehene mesrɛ sɛ wɔnim a saa mmere kɔnkɔdwa atoa wɔmfa kyɛw pa mmra na hu sɛ yɛrena tena nti me asɛm a mede si ɔnanim a bio no sɛ afidie de wɔne ne man na hwee no asɛm a mɛka no mpanimfoɔ adi ka aka mempɛ sɛ mɛka ama no aboro soɔ nti otumfoɔ kyea me hena ma me kwae sɛ yɛmfa asɛm no nyinaa mɛto no anim sɛ saa mmere asanteman ɛwɔ dwumadi a otumfoɔ dwumadi a yɛdi the program dede so de wama me sɛ kɔsiara ɛbɛyi ɔkyɛ me ne kɔsie na ɔtwe me ne asumia mpanimfoɔ nyinaa yɛmmra na asɛm asi nyinaa yɛmfa mɛto no anim ɛfa ntam no ho ɛne afidie a yɛahye no ho nti wɔhene no ama me kwae